Kone de atu jasa nyankopon ya de brada ebe ya no eye mrahye bedwa adwane de wandi si amanyo kodi mo behwe na sampote mu ni nyina no wabie mu ato ho na wo mo pese wo kogina na wapre no ebre no aso no akopre ne ho na woti manta mo so afo Joshua Makubu echemu a wobie mu to mo no so beko no akwa kogina mo NPP amanyo koni di mu na Nkwanta South abatu mpesua ne so no akopre sedwa Joshua Makubu aye otimanta musuafo na bra wonne Adom Kasee amani boni obrempombo wusu etwetwe nkomo no ene wadi tu dwa se NPP amanyukuo no ebie kwan to ho no mo efre wono mo a wo pre se obegina abato mpeso ahodo so no wanya akwanya akomra hye bedwamu a obekwa akogina ewo Nkwanta South abato mpeso no anemu okire mu a wode emre bebre na adwendwene ho se obekwa akogina ewo abato mpeso no so eno da nchen a kebe omufuo ene manfo a wote abato mpeso no so ho no mo ya wono mo da nchen a NPP amanyukuo ma bebre na atoto asere ne se wonkogina se mra hye bedwani ewo Nkwanta South abato mpeso no so. Our intention say nyankopon ya madom na say the good people of Nkwanta, especially the NPP delegates ebehwe manim are rewarding me me present me who as a parliamentary candidate for the new patriotic party. Na free one no na say omo di frank and mamia appeal to the entirety of Nkwanta South and Oti region so be amfa the support and be mami send as the next MP for Nkwanta South ye betimi abomu ama Nkwanta atumpu abra wo kasafa Nkwanta ekokpasa kwan a enye no ho no na woda ne die se asoye hwa kwan ene akwantempon so ene contractor no edinsa wo so a enche kura obesan ababetoa adwuma ne so. Na ya start ya ACC say yam fa no so ka first sky ono onya our site de nanka wa de kwa to aso na yam say contractor no channels and in actual a protest letter ya sama menu Kasee they are resolving it at the Ministry of Roads and Highways so much me resolve any year then first skies will move to site say resolve it na the same contractor no so no beba because can no can say scanner we need bad you did say the last 1 month aben is Kabia obet media ba